Fine. Yo, Ajama so ye the radiase. Na no pay. The radiate atuma kuma pon so na say me pa cho wa utie mi bi atie. Yanka so nipa empeska wo de bedidi o. Na mo se de wi ase ko no. Sika Anibre na doso. Anu na me begira so ma chira oni ma kakra ma chira say Onyankopon bo nipa no. Wo uye adwuma na usam fifra. Eye dan ya won sabako ano. Basem. Ase de wi ase keka ko no. Sika Anibre. Sika duro. Wow, and the secret societies are horror. Gay. Yeah, of course, you need a can I say. Obit me castle, bury my mesho, my one show. That's a question. I don't know. Then if I touch him. So, Usha and Yama Coswa, Ubiquajis Cadro, no, the Nipa spare pass, or only a Kumo Biatu baby, near Chan Tachrama, near Chenny Panasatia, near Chan Berima, near or the Koya rituals their pesca. Obi di lotochi da bia loto di no but was me try na di no wow na me pesa ma say enipa bia baba bu mu anyame do my example a kire yen for instance mom yanjo obi ti say you guys carrot eti ene Sika Anibre ho asem na me be na obeka de a kire yen kire emrante maba wa kokora ne mrewa okay nipa nyina wa ya ban adwuma na odun sa bom fum na de ko aya ne nipa fe so yes anu afa no adi wafa kwati kwam so adi asidan wakwa kwati kwam so adi aya ne ma bi amfata anu ne pese sane apo woni pa bi ti say dem ka Judas carrot odi skachi akọ ton agenkwa nankasa na lazimi to kwose akomfo anwe pa ya ma no enani asin safiria omso di skachi Sika Anibre nti omso egu atwans twahwe ne yire tu twahwe so that's ya Sakio so di skachia no no de lucky ana sababu so ya tietia yo hu Yesu no fra achi dia ana Yesu duro no hu Sakio hwe no ana say rade samina nkom tompo so ajobi ade amebo ho mpranan atwanka Sakio de ono onu no de de bi begira na Samson nam de atufo no abrante be fra ni Gehazi na tieni ye pa ubedi sika chibe last meet no resource abanya no woda ho na wo ka nso na elite enti awrade mpese nipa be kwase atibia num pasa ubekum ni apade akogi sika anaso be kwati kwam so na wakonye sika wakogi sika duro na odi asisi abrosan akwa bi na si abrosan ya akogi sika duro sisi dan na afa de last meet no se o mo se akokọ no eso aburo no a dodo bi akokọ no be so no so aburo ba ko ha usika no be ba fe ba ko oso mienu a mfie mienu miensa na akokọ ikoso aburo yi miensa eji akwan sika do no be ba mfie miensa enti afa de sika no ba osisi aburo sanya na ka be 3 months ma mfie miensa afa ko janda no ho na osu ojanda no ho na osu adan ya no I started in the name echiche eti wa utwa resource ben ene free mu bai to do fa wutie me kira de enti Proverbs 19:1 no e ka sembi me pacho Proverbs chapter 19 verse 1 was ohiani a onam ne payem no ti ohiani a onam opayem no wo yesene de oche na num nsam wo ye che obi a oche na num nsam na wo ye okwasea no dan kwasea tie ne ye pa o ohiani a onam opayem ohiani a unisika na onam opayem na wo bresam fifre po anu duane nkakra akra no wo so wo ye che hwan wo ye che ne de oche na num nsam papa eno no ye Proverbs 19 verse 1 yeah also then ohiani a onam ne payem ohiani a onam ne payem no wo yesene de oche na num nsam hey no ye che obi oche na num nsam no ye kwasea yeah obi okuta rapim pa ohiani o obadwu no abo ne bra no akọ nanim kakra akra no nyam ye hira no nanu aza criminal just atro you sha de sua sena no nipa sa o kasanso na no mfumo na so bi pa wa dress kuta a sharp and down pa kuta portfolio pa no so mi kopra obi a brother wa ya no ho crash ni no wa nhwe ya just o hia na o na mu be ya nkakra akra nyam ye hira no okochia na no yeah no kodan kwase wo nyangopa anim na yehwe bible no according to 2 Kings 5:1 udeti
Hebrews 13:5 no crabra answer no the only no be show. Maybe Hebrews 13 verse 5. Was it fa ho atu Nyankopon so? Enti ye hwemu a de bebo nipa no say onipa de ne ho betu Nyankopon so. Nti oso obi amfa ne ho nto Onyankopon so. Momma Sika Anibre emama brabom. Enti abrabo ne ebo. Abrabo ane ebo. Obi mommo bi. Yeah. Abrabo ye boy. Ye boni ya good results ne benya onyame anim. Yes. Ana chonsem say Momma Sika Anibre emamo abrabom. number 1 abrabo a wo bo na Sika Anibre anya dai. Emma abrabo num tie abrabo no. Sika Anibre embam. Na mompere de mo wo so. Ade bia wo no ye wo dia no preso na fa. Ebise onwara aka say. Esa urade na nkasa ka kire ne ma say. Miri nyawo. Onye wo chiridie. Enso mere mpawda. Urade mpawda. Na me de nam eka say. Na o Kristo ni papa bia wo nam asema beka no say. Urade ene me buafo. Miri nsuro. Onipa betumi aye medien. Onipa betumi aye medan. Yeah. That's nyame na say do ho twere no. Yes. Do ho to no so. Yep. What I say? Enti Sika Anibre ma abrabonum. Sika de ya dwumaden na pe bi fa didi. Ba Sika Anibre. Ade anya o de apese oduru ho. De bia ewo anim pese o twu mu ten kofa. Birikwa wo nuru ho to bu ase. Yes. To bu ase. Ni ahwa de o 2 Kings 5:1. No beka se mo atie. Me ba 2 Kings 5 verse 1. Was Naaman ayalesa. Bible si papa bi afra ni Naaman. Na Naaman no okwan yo fa so nya na ayalesa no mum yentie ni ye pa. Me pese obia usua dwuma. Wono master bi nam. Wono o yo sofo ketwa awudi master chi. Wan to bu ase abepre hu beti. Na ye nya botre na twa Onyankopon. Yes. Do bi ka se me ye sofo pani a ye manyi wadwen se ye ba yera ya dwe o. Na agun bete obua. Enti gina na sha wo master se. Yes. Wa usua dwuma to bu ase. O master se ko twa job bra. No afa ho no akwadania asem no me kwaye ka no kra wo se me kwaye no me kwaye se na man na hu obi dada timene ne ko crash e ka no ho enti no me ya ne se na se me jama no enso no wa ne de odi job no bra ne master na ko hihye ho se wo de twen me kwa majo matew so na ma ju yie na master de ne boarding ti ya wo se ye kwa wo si kase obi abaye me ne obi ko crash ho na wadi kan bo bi amane na onipa wati adwuma mo ne master beda no ayeye mire kwa busu adwuma wo master ho no Sika Anibre nti gidi ukwan na tie de waka Was Naaman ayalesa. ko Was na Syria hene sahini Naaman eye onipa kase ni wura anim. Syria hene Naaman tie Syria o hene Naaman Yeah. was ne dey Was Syria hene sahini Naaman. the sahene commander. Yeah. Ye kase obi your sahene Yeah. commander odi soldier 1 battalion anim a ono no control battalion. Yeah. Tie Was na Syria hene sahini Naaman eye onipa kase ni wura anim. papa ne friend Naaman no se wo ye nipa kase wo ni wura anim No wo animonyam. wo wanimonyam papa no se Naaman wo wanimonyam Ebise ono so na Awurade enam agi Syria. se Naaman ne so na Awurade nam gi Syria fo Na oye domberim a otumi ne ho. oye dombarima ye soldier a otimi ne ho pa Enso na oyare kwata. but the word bi abaha nanso tienio na Naaman yare kwata Yeah. koi Was enso na Syria asafo bi afi adiko. Syria fo asafo no bi fredi koi No akofa Israel asase so abawa kuma bi. no kofa Israel saso ababa wa kuma bi Wafa de nomum ade na ba. na se Syria fo ko Israel fo so enom kokon Yeah. na abayiwa ba ko nomum ye ka nomum a obi a ya fa no Yeah. afri ne mam ne mam ade ne ko obi man so Yeah. there's o ma capture no ade ne fra Syria fo no ade ne free Israel mam ko Syria Na osum Naaman yere. na se Naaman ko akono no Israel fo o ya yi no na se Naaman no se ababa wono mfa no nomum no wono wakosum Naaman ne yere into akoye memfa nsa servant maid servant Yeah. ama Naaman koi Was na okache na wura ase. entomo wa na baba no keche na wura se Sanka mi wura ewo odifo wo Samaria no animu a. sanka mi wura Naaman o di for wo Samaria na animu a Ani anka obesa ne kwata yi ama no. anka obesa ne kwati ama no that's ababa wono free Israel for me yakofa no nomum no okọ captivity am capture no wonu ahu se onyame nipa bi wo Samaria wo Israel
se ne ma no a oyeso jeni no yare kwata no anko ho a ko betimi asa se yare na ye de ama no ana ko ka kire ni wura se entom ko ka kire ni wura se ene se na abayewa a ofi Israel so no aka entom ko bo ne mama ne se ni se na baba na yakofa no free Israel no asem o de wakani na Syria hene no eka se ana Syria hene te asem no ka se kwana bra okay kwana bra na matwere Israel hene no enwoma metron lete na mda koma Israel hene no metron ngoma na osimu koy eno osimu koy no fa gite getikase edu eno omfa sika getikase edu ene sika nyitabena empem nsia sika getabena empem nsia ene entade nsachira ho du ekura ene entade nsachira ho du ekura na se entade nsachira ye be fa yanya ge be kan so force bill ti sa mako se edu no frekura no de engoma no ebre Israel ehene no se ena engoma no a Syria ehene chonye no on de bre Israel ehene se engoma yi eka wonsa se engoma yi entina se ohene ne ohene ende dinkita ho enti Syria ehene acho leta koma Israel ehene eno se engoma yi ka nsa hwe masoma makoa neman aba wo nchen se masoma makoa neman aba wo nchen se sane kwata no ema no sane kwata no ma no na Israel hene akenkan engoma no edi Israel no so kenkan letter no kenkan ngoma no wosunso ne ntade mu kan se eno sunso ne ntade mu no ka se wo Nyankopon eneme na Nyankopon ne me ohene me Nyankopon na me kum na me mankwa me na me kum na me mankwa se we eresuma ama oba me nchen se ohene Syria ohene suma me yaba me Israel ohene nchen se me nsa obi kwata yi ampa monhwe hunu se asem na orepa me monhwe hu se Syria ohene no asam na opa me Israel hene ne Nyankopon nipa Eliza ete Israel hene eti Nyankopon nipa Eliza ote Israel hene no ensam no ne nsam oka no osunso ne ntade mu ote se ohene sunso ne ntade mu no wosoma ma okọ ohene ne nchen se ana osoma ma yakọ Israel hene nchen se adenti ana osunso won ntade mu nana adenti na wosunso won ntade tetero so ka so bi osunso na ntade mu a na sa asam na aburo no so na bubu na koma aburo so ana sa da na sunso watade mu mano emra me nchen yan ma Syria hene no ma ne ma na ya se omra me ho no ma ne nye de emra me nchen odifo nchen ye no wo hunu se odifo bi wo Israel no mo se odifo bi wo Israel ana Neman ene na ponko enti Neman na ponko ene ne ntia se eba gina Eliza fie pono ano ene na ponko na se mempa se Syria hene no wasoma amom de letter na koma Israel hene enti na se Neman na ponko ne tia se nam no aduru abobo na no ha omugina Israel hene abobo na no na Elisa asma obofo ema no kọ ne nchen se ana Elisa asma obofo ma ne kọ ne nchen se kọ ne ko dware emprenso Jordan mu enti Elisa no ti asam no wonu wampie ana osma ne nkwasa mu kanche ne ma ne se onko no nko dware river Jordan mu emprenso ondware nso mu 7 times emprenso na ho besane aba wo ho na ne ho besamba ne ho so ma ne kwata nakọ na ho afi ne ho befi ana Neman bufu ye Neman tesa no ne buafu na osimu koy eno osimu koy no ka se wamua nto okọ eno okọ na oka se hwe me kan no mitrim se me da me banyina me kan no mitrim se free na obefiri aba gina abo Awurade Nyankopon din minim se odifo Eliza no obefiri aba amahu no no abo ni Nyankopon din no de nsa asra ho no de nsa asra me kwata no ba bia wo no asakota no Damascus esubontene abana ne apapa ne nso yo se me nkotomu de Damascus esubontene abana ne apapa enye nsi Israel ensuo nyina enye nchi Israel ensuo nyina anka merinyare mu na me hu mfi ana na mikro mu nso do ho no nka me nkototomu ma me hu mfi ana na odane ne ho ade abufo sii mu nto odane ne ho sa de Eliza kache no osoma na kwan man be kache no ne buafu to Israel se nso nkotom to okọ na ne nko atwipini ebe kache no se wana Syria hini Neman ya ye kan awo ya army commander ne nko a chesi no aka kira ne say major sa adikasie bi na odifo no eka kira wo a nti adikasie bi na odifo no ka kira wo a anka worenyo ana anka wonye na nkantum se waka kira wo say na nkantum se odifo ya ka kira wo say kodware na ho mfi kodware oriba Jordan na ho mfi ena osane ade ne ho ekobo Jordan mu mprenson eto kasa na nkwa ne kasa no ena Neman ne sanachi osanachi ena oyesa ne obekwa kotonso no are ena kotonso mu 7 times se de Nyankopon nipa no asam no te no uda da ko me preach the word 7 enti Syria ni tonso no first one kwata na nko second anko third anko fourth anko fifth anko sixth anko 7 times na kwata na yira
sɛde nyankopɔn nipa no asɛm no teɛ sɛde onyame nipa no asɛm teɛ pɛpɛɛpɛ na ne ho ɛsane ɛbaa mu sɛ abɔfra ketewa honam ɛna ne ho san baa ne honam so sɛ akwadaa ketewa yɛawo no foforɔ na ne ho afiriɛ enti Naaman nkwata no ayera ne ho afi na ɔsane baa nyankopɔn nipa no nkyɛn enti ɔhu saa no ɛna ɔfiri nsuo no mu maame papa brɛdeɛ o mekɛn sɛ Naaman tie ne yie paa Naaman ɔno ɔ sika paa o nokwasɛm ɛna Elisa nso wɔ abɔfra bi afa no Gehazi ne Bible reader na tiae wɔse na ɔsane baa nyankopɔn nipa no nkyɛn ɛna Naaman san ɛna ɔba Elisa onyankopɔn nipa no nkyɛn ɔno ɛne n'asafo nyinaa ɔno n'asafo ne dɔm nyinaa na ɔba ɛbɛgyina n'anim ɛka sɛ ɛna ɔbɛgyina odiyifoɔ Elisa anim ka kyerɛ no sɛ hwɛ mahunu sɛ nyankopɔn bi ani asase nyinaa so sɛ Israel nko mahu sɛ onyankopɔn bi ani Israel asase so sɛ ɛni asase so sɛ Israel nko a na afei gye akyɛdeɛ yi wakoa nsɛm muntie enti Naaman se Elisa ni akyɛdeɛ ɛwɔ Naaman no nsɛm nti ɔyɛ n'adɔyɛ ɔda no so ase ɛna ɔsɛ ɛna gye akyɛdeɛ wɔ wakoa nsɛm ɛna ɔse ɛhɔ ɛna Elisa no ɛyɛ odiyifoɔ no ka kyerɛ Naaman sɛ Awurade a megyina n'anim ɛte ase sɛ Awurade a megyina n'anim te ase merenyɛ hwee mena menyɛ hwee na ɔhyɛ no sɛ ɔnyɛ etu ɔhyɛ no fɔ so no Elisa hyɛ Naaman hyɛ Elisa odiyifoɔ no sɛ ɔnyɛ na wampene wanyɛ na Naaman kan sɛ ɛwɔ na Naaman bɛka sɛ ɛnte saa deɛ a sɛ nte saa deɛ a ma ɔmfa dɔteɛ a mfurumu pɔnkɔ mmienu ɛbɛtumi asoa ɛma wakoa wɔn ɛne saa na kyɛ yɛmfa dɔteɛ a afurum pɔnkɔ mmienu bɛtumi asoa yɛn nkɛ bɛka sɛ 2 trips of sand na nkɛ yɛmfa mɛgu ufie ma yɛmfa mo wakoa ɛma wakoa na wakoa ɛremmɔ ɔhye afɔdeɛ na wakoa memmɔ ɔhyɛ afɔdeɛ ebiara ɛwɔ anyame biara memmɔ ɔhyɛ afɔdeɛ biara wɔ nyame biara anim sɛ Awurade nko an mɛbɔ n'afɔdeɛ na asɛm yi mu nko na Awurade ɛmfa mfiri wakoa na asɛm yi mu nko Awurade mfa mfiri wakoa sɛ me wura ɛrekɔre mo mfie akɔsɔre hɔ sɛ wura me wura ɛkɔre mo mfie akɔsɔre hɔ na ɔtwere ne nsa so na ɔtwere ne nsa so na merekɔwura mo mfie na mekɔwura mo mfie sɛ mekɔto wura mo mfie a Awurade ɛmfa mfiri wakoa kɔ ɛwɔ asɛm yi mu na ɔka kyerɛ no sɛ kɔ asomdwie mu ɛna ɔsɛ kɔ asomdwie mu na osi mu afi ne nkyɛn ɛkɔ kwantia bi ɛna Naaman firi Elisa nkyɛn tɔkɔ kwantia bi ɔkɔ n'anim kakra na Nyankopɔn nipa Elisa abɔfra Gehazi ɛka sɛ eti Naaman ne kɔ no sɛ ne Elisa na ɔno Gehazi no ɔyɛ Elisa no Bible reader no anyɛ ne dɛ akɔkɔ ketekete no ɔno ne masa diifoɔ nam no yɛsɛ diifoɔ Elisa anye Naaman hwɛ ne nti no ɛyɛ nea ti Naaman kɔ kakra no wɔsi ne Nyankopɔn nipa Elisa abɔfra Gehazi ka sɛ ɛna Gehazi no Elisa na abɔfra Gehazi no ka sɛ hwɛ me wura agya Siriani Naaman yi me wura agya Siriani Naaman yi sɛ wanye deɛ ɔde baeɛ no ne nsɛm wanye hwee ɛmfiri ɛde sɛ Naaman nsɛm sɛ Awurade te aseɛ yi masa paa de wamese chance akwa sika bebrebe ɔde ba ne ofos bro ni ade masa anye baako kora ɛna ne mɛyɛ ni sɛ Awurade te aseɛ sɛ Awurade te aseɛ metu mirika mati no makɔgye ne hɔ biribi metu mirika makyesi no meti no makɔgye ne hɔ biribi na Gehazi ati Naaman maame tie papa tie brother tie sister tie wade a wotɔn wabrabɔ a wobɔ adwuma a woyɛ mese anamo a wotu mepɛ sɛ bebisa sɛ ada na wopɛ sɛ worɔ hye gidigidigidi na wonya ho nnɛ ne ɔkyena yɛ a to bo ase ntinam si koke mentɔn wiɛ ntɔn adeɛ biaa fa kwati kwa so de sika bɛntam no fa sika bɛgye sika biaa yɛ bɔne mesi yɛ dwumaden sam fifiri na sam fifiri a nyame bɛma wo nsa koa no na tie deɛ ɛba wɔsi na Gehazi ati Naaman Gehazi ɛkyɛsii Naaman na Naaman ehunu sɛ obi di mirika edi n'akyi no Naaman no ɔyare kwata na ne kwata kɔɔyɛ no soja commander no ohun sɛ obi di mirika di n'akyi ba no wofi ɛntiɛsɛ no ne mu asi fam ɛbɛhyia no ka sɛ ɛna ofiri ne kam ɛna osi na ɔbɛhyia Gehazi ɛna ɔka kyerɛ no sɛ asomdwie mu anaa ba wodi mirika bɛyɛ asomdwie mu anaa ana ɔsi asomdwie mu ɛna ɔsɛ ɔbɔ kɔkora asomdwie mu na mebɛ me wura asoma me sɛ me wura ɛyɛ Elisa ɛna sɛsi a wasoma me sɛ hwɛ seesei mmeranteɛ baanu a ofiri adiyifoɔ ma no mu no sɛsɛ mmeranteɛ mmienu firi adiyifoɔ ma no mu efi bepɔ so aba me nkyɛn ɔmfiri Efraim bepɔ so aba ne nkyɛn sɛsi a mesrɛw nti ɔsɛ mmɛka nkyɛ ɔsɛ ɔserɛw ma wɔn dwetɛ kɛseɛ baako ma ɔm dwetɛ kɛseɛ baako ɛne ntadeɛ nsakyeraho mmienu na Naaman ɛka sɛ
Ana ne man ka say penenagi jetikase mienu. Oh, the who can be so entrepreneurs jetikase mienu. Na ohye no. Enti ne man share no. Na ochichi jetikase mienu no ene emwa mienu. Ana ochichi jetikase mienu. Ani dey Mwa mienu. Mwa mienu. Ene ntade nsacha ho mienu no. Ntade nsacha ho mienu o chichire de ma no. Na ode soa de mrantie mu baanu. Ana o sande soa ne ma na nkasa de soa ne mrantie mienu. Na osoa edi nanim. Ana om soa di nanim. Na okodu kokko no ho no. Eti Gehazi no mo kwa ma me papa brati o. Omo kwa omkodu nkuko bi ho no. Waje wansam. Ana ogifri nkrofo de so quick open ntam kra. Ogifri wo nsam. Na ode ma no esie fie. Ana ma ni ode sie asie fie bi. Okope obi fie. Ana ode sai na man kwasha wanfa nko Eliza ho kra se kan ni masa ni behu. Na onim se nyame tesoro no. Brother, ediebe na be yesie nyame. Bibia ni ho. Sister, brother, Bibia ni ho. Dear sister, me say se wakokum obi pa asie. Se wakum obi asie. Hwa me as Isaiah 26:21 ba sha mame. Isaiah 26:21 fa sha o mame. Me ba cho Isaiah chapter 26. Me ba cho verse 21. Wase hwe? Ewade every na afa akotwe asasofo aso. Ewade tesoro wasi ni trase hwa asase so. No so ofri na afa ho. Esoro ho no ofri wa ba. No be twa asasofo aso. Wona mumuyo nti. Amumuyo nipa ti asase amumuyo ka mumuyo a ade a wutwa wuntimi hwe. Ya. Nipa ye nti no. Asase ebeyi ni moja adi. Asase wase menka asase ye security. Ma kira odada. Enti ba bia kokum nipa to ye obi ahu. Ebu hio, ensuo mu, dia so, ahio. Me say asase beyi ni moja adi. Na renkata wona waku won ne so no si bio. Obi ye kuna si asase su bia asase beyi na ma. Yes. Ye enkata so. Obi bia. Enti me pasam just say everything is open. Yes. Bibia de nyankopan nim. Yeah. We are Hebrews 4:13. Tie me chawo ade bia de nyame nim tie. Hebrews chapter 4 me ba cho verse number 13. Tie. Was eni abodie bia la enadi nanim. Eni abodie bia na adi onyame anim o. Na ade nyina ho da ho. Ade nyina ho da ho. Na esu abue de ne wo asem no anim. Esu abue de ade ne wo asem no anim. Yes. Enti nyame ne be di asem no brother. E ma ne nya twa onipa hu mu ne firi ne mu a. Enya grodi o. Enya grodi o. Me cow, I want to remind you this morning. Me cow no pay say ma wadwenya sharp pa ba bia ogina no. Emfa hu mata obi a ma ne lidi nkobɔ ne mo. Wasi meni ni padudu achi na nkwa ebone. Gina pinti na chwa nmu ka. Ye wadwuma den. Fa po anu duane kakra me se. Wo de oyi wadwum fra dwapade so a obatu adi na bu so. Wo de pressure wo bebotre ni abrabo. No ya dwumade de po anu duane. Kakra beto ni na bu so. Na tie de to Gehazi tie. Wasi no no de obegyina ni wura ne ho. Ana Gehazi di ne man kosie wie no. Ana oba Eliaza ho no begyina ne ho. Na Elisa eka say. Ana Elisa kacha Gehazi say. Gehazi. Ehe na ufire. Ehe na afiri awo bai. Anu wasi wakwanko ba biara. Wanwo atro. Wo akwaji de manu o. Afa Elisa bisa na waso akwa me nko ba bia. Na o kacha ne say. Ana Elisa kacha ne say. Makoma ne wo anko ebra obarama edane ne ho afi ne ntiase na mu behia wo no. Nanu se nyame ne me akasa. Makoma ne wo anko. Ebra wo chesi papa ntia mu fra no no. Awo sifri ne ka mo behia wo no. Ebra oje gwete. Na oje ntade ne enwo. Mame. Papa bra wate. Okonya fa so Jessica nyame wo hu. Wo entimi da me yokakanfo me kawo. Bra me Peter say, ebra me tentuma dan mu. Ko Obugyei. Ewrade mfra mi na mete ase kakra odi amame no. Dia odi ahye mi mu no. Me ba no ma me ni agro. Enti me sane apɔ machira wo se mo atese se wura fi hu dia ade bia boye bia de nyame anim. Yes. Na tie wasi ebra oje gwete na oje ntade. Elisa kacha Gehazi se ebra oje gwete na oje ntade. Ene angudua. Ene bobenturo. Ene nwan. Ene anantwie. Ne nkoa. Ene emfranu. Na nema kwata na ebefa mo ne wasefo ho da. Enti so de waye se nema kwata da mesaye no. Ebefa mo ne wasefo ho da. No fi na efra die. Eti Gehazi free. Free Eliaza ni free dia no. Na kwata aye ni fita se suchirema. Na kwata aye dai. Aye ni fita se suchirema. Yes. Na when it was spiritual kwata. Aye obi dada betu ohun. Me ka cho mo ase se ade no kwana afa so de won sa ye no. Okoya afa so de wani hwa ye no. Okoya afa so ade ni padua pushi di ade no koya ye no. Ampacho akoya de a eye fimo nyame animu a eye musuo no. Me ka wasa mo ate ase se
Who problem? The brady Jesus Obugyei and the main country of Mount Yasser. So I'm sure ya the wire at the assembly. Yes. And to our custom tea, as he. As he, me pass will be our team be a tiasam. I will make us sister, the Obacasimati. Mewacho Mika 6 verses number 10. Wasi amumuyomu adinya edaso amumuyefo fie. Tie amumuyomu adinya edaso wahin. Amumuyefo fie. Mesi ade kwati kwa na afa so nye sika no. Aduro no wakwaje ni sika duro no. Owo na ehye mpase o fema wo no. Mesi okwanya afa so a ufa hukuna chi. Si di sika chi ma akobbo adwaman na fa papa na chi no. Mesi sika na uji en sika no kura esu mu. Papa, me ka cho mo asa kwati kwa na afa so. Awu no obi ye ge na wo sponsor no a wo push na wo di sika sa na adwen no. Mesi esu wo nyame anim. No asem nka nja se amumuyemu adinya edaso amumuyefo fie. Adinya edaso amumuyefo fie. Ni efa wa hwansuo a wadome no. Efa ye hwansuo a yadome no. Unim ye nti oyusu word way. Wa makacha odada se wo ton gari. Ana se wo hye enwo aton. Tenie pa gari chance na wo de hye magini nka opo no. Wo de boba to. Ena wo de wasam na gari na gumu dada. Enti oronka no. Obi ehu na wo ya saade no na wonim go mfaso boni nti ena wa ya saade no etu abo oronka no to apu abam ena wasagare no agum enti okwanya faso hwie no wana mista ya wi kache etu cheguma na sanga so no wasagum enti pakun wo etu wasem nkache ena afa so sa wo sha mo amobi amobi wa wana ne kan na gutu anu to inside. Say the Bible said, "My bear mentem." Faso bone. Okwanya ewa di ma di faso pesca no. Abe dan no me. Yes. Ya me chin sa de no. Eto ase amumuyemu adinya adaso amumuyefo fie. Amumuyemu adinya adaso amumuyefo fie. Ani efa wa hwan so a wadome no. Efa wa hwan so. Wa wo se o de sha de na mo bi no. Amo ma jin kopo no. Wa hwan so. Yeah. Wa akwaso bi a obu patra mo bi. That's patrol in a patrol na pesca another day. Na wayo member say wa Johnson. Yeah. Said ya who nam from Adam. Who is what patrol. We can so we do amara. We want so patrol nasa. Wow, and you are trying to say if I were so I want to know why I can't so I don't know. Nobody is in your bunny. Yamisi would just say, oh, back to inside your bunny and say, I did not do where we carry with the skin out the way I did. And now was scarce no way. Ah, who gets it and send your bunny? Who the carry the movie and vessel? And now for two and send your Abraham. And now for two and send your Abraham. And just try it at the farm, mamma. And just so one morning, I said, Pastor for some pesca, no, your quantity, quantity, and what they know. And also, Sika. And just so I am at the farm, and just so I escape Panama. A move for a catrism, and a move for catrism. No one touched my another one, and no one touched my another one. Names to not bow, I saw your idea. Shababu was an answer, my bow, a man about your idea. We can go past one year or bow. Soon, once a guy has it, was a quatana, a year, near man, a banana stone from on a Nasifo. Yeah, at once no peer and a quatanian. Yeah, it was something kind of the oil at the area below. Names my bow, a man about your idea. About your idea, Ubani and I must say, 1 year would do, or Papa to Pescano, Sika Anibre Nny3, a young pastor, was our, would you obey now remain? Was something kind of said, Jan open the building of the baby as to the old man. Now, young Madame Pine, Madame Para, now but in the swat, for my chimney swat, now remember and few song. The my own vow 1 year, song, 10 years. The first month is success. I didn't see it as a question, young, no, be out. No question is now in Tiamas to Macedonia. Yes, someone in a chapel was saying, Yamason Papa, I didn't see it. I didn't see a papa, the power assassins from Milano. When you're madam, Yafasha, maybe I said, you may ask them, I didn't cry, everybody. I
yakata ho a moma enware no so mayen menua no so mayen na wona wope wo ho anya no omo peso munyo mo ho no wo hwe sohwe omo twe nsohwem ani fidie wodom ani nkwasea kwana anyame nipa na atwe nkogu oseye ani wayira mu esika ye nipa hwede esika ni nipa bia kogu prison hwede esika obi da condemn says adentra says wo person ko bi meyi ni free ho anso ayelate so atas eto se wana wope wo ho anya no obi opeso nya no ho no wo hwe sohwe ani fidie ani nkwasea kwana anyame nipa na atwe nkogu oseye ani wayira mu na bone nyina hiri ni sika pe bone nkom na nyina ni hi taproot ye bone taproot pa ani ye ba sika pe ebinum edi akire yira kwan no ebinum edi sika chia yira nkwaje kwan no ade ye pi ewo won ho amom de ye pi ayada awo won ho amani ni pe hu obi yen sa na asem ni ye late sa na afa nu wonu no ho nso sabra no ya ho hwe nso a enye yi entodofo wutie me when we say Proverbs 19:1 no or say repeating 26 Proverbs chapter 28 verses number 6 Proverbs 28 verse 6 no was ohiania wanam ni paye mu wahu was ohiania wanam ni paye mu no woyesene de ochia na akwan mienu mu oyachi obi ochia na akwan mienu mu no wanya ne ho yeah once 19:1 so say those 13 no yeah or the cross kitwa bi 19:1 say was ohiania wanam ni paye mu woyesene de ochia na num nsam oyachi obi ochia na num nsam no yakwasea yeah and 26 na say ohiania wanam ni paye mu woyesene de ochia na akwan mienu mu oyachi obi ochia na akwan mienu mu no wanya ne ho yeah tie nie pa 2017 tie Proverbs 20 verse 17 was aduane wanam enada so nya eye obi de media maka kire aduane a obefa kwati kwam so obenya no ekowa num di a ebe ya odo na so akire yi no emosia yi nanum ma emosa be wanum ma yeah obi ko wi a aboa bi na obi osi no koso na cruise na ko wi aboa no omu nyina wi aboa no bi eno nipa kokko hu so omo anu ane nam no na nam no omo anu na aboa no ena oma obisa wo mo twa atro ena oyi ni ju a aboa na ya no anu ju abaako ena odi ko bodua no enipa be 50 on 16 obi awi aboa ni bi no yase wo ehwa no kura fa ahwa no ehuru no na asebo obi akokra nka odo mo nyina so hu se ye ka ni bi ni o odofo min kasam kwa chiro awurade masem emfa odomum amen ensha oma amen ensha ode amen ema wa hode ema otum asem nsan lidiu na ma oda nkwa yes ema nyina yie ewa awurade mu ka ame kase obabia obia amen papa nyame ehira onaro pay and wa masem na me yen